Emre aso say me the health talks me the bremo abrena nyina no ebremo no emamo not obia and health talks no season esimu yi e wo so hwe ho yie Apollo season ni e ka Apollo we I read gangster na je so bu ani I read ono a won fa wusie mu ono a wono mo hwe ono a won sorry banani na ye red no de hwe wani ase ane so de hwe wani ase wani ni ya nye red wie na se nyema white bi ba hyehyɛ wani ne ho anase wani ahyase apru so a bo modene kɔ pharmacy anase kɔ hospital bi e ben obi an fa kɔ kyerɛ wo mo no mo waduro ɛna wo de nsa ɛkyerɛ obi wi a make sure say wo bɛhoro wonsa because Apollo yare no ɛyɛ physical contact so what I say ɛna season we so a yebesi hu na anase so ɛyɛ aba ewo mu sɛ awa aba ba sota no susu hye efifreti wa yi sota no gu ba binya sabu sa na se atwa akon ahia ananse atowa wa mu na nanso atowa so achi Apollo ene ananse weda na yasi mu no wo keka kakra bi akọ pharmacy na ko kire mu kire omo na mo oduro no enka se bi asamna me dwan na ma me ho keka me na se wo keka na ye normal otumi hu na ho keka na sense agu ho so a na otumi hu se ida se ye ananse na ba beyew anase yare fufuro bi a woni ma no entintina fie emobi diagnose wan kasa ko pharmacy ne fa ko kire wo mo obu ono ko pharmacy a o se nurse ade bi ato mesirem na no na underwear hye no wakɔworo no afa kire ne to so mo hwɛ complaints amenya bebre nurses for nurse me fa ntoma ni mo ba mo fefe mo to kire wo mo mani nye ho pharmacy na waba pharmacy en fe yeto hospital dey akɔfe woto na wo as mama nurse na otu se papa akoto ma me akoto no afa ne to akire akora ne sa wo hwɛ ma no boy bia no pharmacy o me fie nche wagya o se ma me fo ne ba mo fefe o mo to saa adwuma no otumi nye bio mesrew o ba fe woto dia mo oba bi kura ntwanto ne phone so ma wo koto ofie na nkura ne ntwanto phone no so ma ne fa bra ho e ma ho no mbe wro wanda we ne nkofe kire akora na ono wo be mo waduru pada kakra nom no what I say Apollo no so o na wiem a perspective kata wani de bi mo ha adwene tumi so ni na ye red no de hwe wani ase ane so de hwe wani ase uyi wani no hwe wanim uyi wani no hwe wanim o de be saa me ana mo hwe na ye nhye no so wo saa ne ma we nyina ho ni nyina ye physical contact ananse ye physical contact saa so na Apollo so ye physical contact obeka say ananse ye de na ye physical contact atubam ni na ye physical uyi obi we ka say physical chese honam nka honam so what I say unum sa ananse aye okon ho na okochia obi wa ya obi atu wo de beye no ananse ye wa entitim utitim na se eye kura ewu a ekuro na edene se mark na da ho ne beko nti ensuto brema enso yi eye free system ni mu no bo mo de mo na yen ntia wo pharmacy na hospital bi e ben obi a na ye ho nto ye na bronya ne ya adoma yi na entumi ndi na nye kama ene health to some de brem no eno eni das